Papa, penny, Yaba, penny, Yaba, Papa, master, airport, master, and Yatsi, and Yada, Jipra, and then beside me, sister, and now. Respect. Yo, that's respect. Yes. Yes, your near New Drop. Challenging. Senior. The person making something reference. No, it's Senior man, woman, one
Abra
The flag never hold.
pacho ba no share page no amaye oba no share page no amaye obi o so bia share page no amaye na die twa ye nua ba ma abra kwan oh abra fresh everybody
Samre yɛbɛsrɛ adɔfoɔ mo ha sɛdeɛ abusua sɛ yɛ mama so ntɛn sɛ Samre yɛde emu no aba yɛsrɛ mo mo a musu no yɛsrɛ mo momfa ti aha yɛ ama yɛn ɛnyɛ saa nyame yɛ adom anaa anwummerɛ yi yɛde da yɛ nnuaba no a ebia ne n'animdua no anyɛ kama ama yɛn enti yɛsrɛ mo a musu no madaroma yɛn sɛ mo ani abere yie paa Samre mo bibia na Samre yɛdɔ no abɛduru ha no nti Samre nyame yɛ adom a ɔkyerɛ ne to mpamwie a nyame yɛ adom a ɔkyerɛ no esu bia wopɛ sɛ wosu bia wobɛtumi abɛsu ama no ayɛ kama Samre yɛdi emu no aba no deɛ ɛserɛ wo ne ɔma esu no akɔ fam de ama yɛ sɛ yɛ a yɛde da bɔdi no a anaa emu no a ɛbɛyɛ kama de ama yɛ yɛnim sɛdeɛ mo dɔ nti a mode bɛtaa yɛni aba no akyi no nti no wobɛba biribiara kɔ fam de ama yɛ yɛda mo ase yɛtoa so Samre abusua ni abrɛ abusua nso mo ate ɛnɛ yɛni abrɛ yie paa sɛ yɛnnua yi bibiaa na Samre na meyɛ adom ɔkyena yɛbɛkora n'akyi koraa ɛde Samre yɛde anwumɔ ɛbi asɛ saa ɛsu ne deɛ mama no akɔfo ɛde ama yɛ santeɛ yɛde ma so yɛtoa so mebusa nnwuma deɛ o ma me nto Samre anwummerɛ ne gu so a ɛyɛ bɔ no obɛtumi ada na ahome wɔ ɛsu ne deɛ na ɔma no akɔfam ama yɛ na Samre ne nuabaa no yɛde da na ɔma no ayɛ kama na nyame yɛ adom ɔkyena wobɛhwɛ n'anim a woanka biribi amfa ho ama yɛ nti Samre ɛsu ne deɛ ɔma no kɔfɔ ama yɛ Samre asana na ne gu so a yɛdi asana Samre na meka sɛ adwuma ne yɛrekɔ so yi ɛyɛ live ɛwɔ sɛkyerɛman East Team sɛkyerɛ East Team Samre ɛyɛ live ɛwɔ sɛkyerɛ East Team ɛdi Samre Facebook na ɔkɔ hɔ a Samre wɔ sɛ biribiara ɛkɔ live ɛwɔ hɔ Samre ɛmmerɛ yi a biribi ɛkɔ so kama ɛwɔ hɔ ɛdi Samre obi bi ɛwɔ amamane koraa bɛtuma ka kyerɛ sɛ ɔkɔ Facebook Samre ɛyɛ bra keba ɔpɛni keba Samre ɔsi ɔkyɛ abusua paa Samre ɔyuk Samre ɔbɛ dwumadi ne live ɛwɔ sɛkyerɛ East Team ɛdi Samre obi bi a ɛwɔ amaname biara no Samre wɔ ni ha Samre ɔka kyerɛ ne pɛ na ɔkɔ sɛkyerɛ East Team hɔ a Samre biara yɛ live Samre ɔsi aman ɔpɛni kɛseɛ ɔno nso ɛwɔ US Samre ɔmo nyinaa ɛbɛ dwumadie no ɔmo bɛ yɛ dwumadie no kama paa ɛdi Samre yɛsɛm sɛ obiara ɛne ne ho ni ɛfama yɛ obiara ɛne ne ho ni ɛfama yɛ yɛbɛ basa biara wɔ ha sane kyɛ nti Samre yi yɛbɛtie ne mu yɛtwɛ n'ase kakra saa na yɛ nyinaa yɛde ɛsi pɛ no ama no ayɛ kama yɛda wase yɛtoa so
yɛsrɛ mo yɛde yɛbɛsrɛ mo yɛsrɛ mo ara ɛsa ne ma bɛyɛ basaa yɛnua baa yɛbaa yɛdɔfo yɛ ɔfra se ɛne ɛyerɛ yɛsrɛ mo ara ɔtwe kakra na ɔmo yɛ gba ɔmo nyɛ sɛ ɔmo wie a ɔbɛfrɛ yɛbɛfrɛ sɛ ɔbɛda yɛsa mo baabiara ɛnɛ yɛbi atɔfo gya kɔkɔ mo gya ɛnyɛ akɔ yɛbɛdie yɛbɛhwɛ adeɛ yɛbɛsiesie yɛnua baa yɛ ɔfa ase yɛba yɛ na ɛne yɛnua baa yɛ na fɔlɔ asase yɛ yɛsrɛ mo ara mo ayɛ mmerɛ na ɔna ɔbɛsiesie ɔmo siesie ne bia ɔmo wie obiara mmerɛ a yɛbɛsie prato yɛsrɛ mo ara wɔyɛ nyɛ ntɔkwa adeɛ no sɛ mo bɛdua sɛ ɛnyɛ ayɛ sɛ mo bɛdua sɛ ne wayɛ sɛ na mɔtumi a mɛsɔre no a kɛbɛtena sɔre mɔtumi a ɔwɔ abɔnkyɛ ɔbɛma no asɔre ɛfa ne hɔ ayɛ ɛmɔ mo sa yɛ adɛ sɛ
Miami was off with Cardi. When I watch on videos, somebody can help you. Also, you know, you might maybe be out to my new, maybe pay the oil. What's it about? What for you, man? I think you got to the interview. Libra, Bremont. It's a millionaire. So when you are ready to be when you are ready to be around, so when you are ready to be around, Libra, Bremont. What is wrong?
mama na yempon okay adofo am hwe ye aha na edi dwuma de nyina besi candle night am ya mechina amarache obehu ye biem e wo Seche East TV follow page na follow page na like page ni my said be ya echina adopa ye ba life anso ubetimi adwane e we ye nuaba abena fresh we ye ne ba bi ko echina no pa marache no nan e no mbebie no so enu nti ba bi a wo bia no ubetimi adwane ye abusua nyina yonkofo ne adofo nyina we ye candle night enti e beda mase ye da munyina mase se munya abre e share ye share page no my na e ko so like page no efa maye